ewiase enipa udi ni pechira papa ye paano unye bida hwe fidie eyi aboa musunku ejano so a musunku entati so ya pa na se bi se ya ya obi a wo aboa na ma no aduane di bia komuna ko university abo degrees nyina ya masters ayi no we asem on ka obi o for in Simbi and Ababetoja in Semono eye asifim and saying a Catholic priest and Dean Eddie Ebenezer Camillus Awada eye asafo adoration ministry Eddie in Simbi Ababetoja the revelations be Ababetoja na in Semo what the Betuja ne say washimwa ehu and now wa experience say was see to ministry mu ni dwumedi a wodi no wa adopting crophobia woman wo boa wom financially wom school komu any adie bia edwuma insano edwuma adie bia chese wom ya what daching the mama na beboa wom nenso so no wo be wie na sa nkrofokuo na wom adane wom achi di akire no na sa nkrofokuo na oma ware no osofo nimpo Catholic priest Ebenezer medini di ka tudwa no woman kan kire na gise social media so social media wan ko social media na chese enu anu na tifo ensiwa ye papa utimi usa asem yi ahino ma ne kire mu ka se wona wei nkrofuku a oboa wom a wa form se obomba no womani so no eno mu disrespect no eno mu aso no mu sa fight against him esan say wono no afom se eba na wa form se oba omunim se ontimi nka wo me ne kraman a wo wasen so na wontimi nka nti no wo mu so ya na wo mu kontia na wo nkan hu se wono ni gina bia wo gina no obi bie ni wa obetumi akwati ni ministry na sa nipa ne ko bekwati ni ministry no ye won ne ye won nso da na etifo wo kire mu ka se da bi sankofu a ofo se eba no mu bitwe no mu fight against onu mu akasa adani omoni ni di esie no sankofu kuo no omu nkan hu se nyam papa na hwe no enu ana wo ko school wo mu papa n service kebi man ye se won fanto wona obe omu bewo a wo dia shomo ba mu kan hu se onu ani fi room ni pemu na wotu anamo ede eboa wom na ye papa ya safu yi asafu kese ye wo Nigeria adoration ministry won Nigeria na tiefo ye papa yi nsem wo odi tudwe ntire mu bebre ewomu a mepese me chechire nsem akọ echem twamo aba na me dia besom Papa Shronko and Koma Obibia, too much. They would have a messy cow. Now, it's here for an Sema, Reverend Father Camillus Ebenezer, our dance of adoration ministry. The Batu just said, Obibia one was spending Kobo on his sponsor. More graduate school, more tiny back at him. Wo best sofan say am di kan chinchin say wo me intro ni mutama me saka ye papa onim defo apostle ajeman prempe oda asafo the Bible Church of God 7 day am I be pense say me dey one family NDH apostle yes no akwa baba if dey kese so yeah media no yeah me adu bia e final apostle so onyankopon edo ne Kristo adunti no ye pa ye the radiasi na apostle de bia na emu nsem o shene ye Catholic priest Reverend Father e dia betu just obi bia was spending kobo e wonu a wo betray no wa be kan atamfo betray no be sofan na emu nchire mu no den na wo ka fam Mercy edikano na mi shira ose nenso oto nsafro mi amen se mehwe na nyeme bia betumi abo nipa ya de ya tuyi
No correct. Open shop na my phone na cameraman koyo ene mama account video nti tu no ya dina na director isu me chia busuafo ne mansorema on the mercy ewiase ayo no uwe mi pe nyina pepepe obu wa woman asiche no edi anase woman ewodi a ono oboma makuyirawa wa hu makono odi amwano no mo wa man de ede no sa ono se man de ya so no mi je no ewiase enipa udi ni pechira papa ye pa no unye bida yize nipa mo ha obre ohu mane na obua no yini fi e mane homu a na hoto ne se pe o sori tiawo na ogu ani mo ase fe bia won kae bia won ye na ode wonam wo ka nipa no e nipa su o mabia ko bia asafu mu na so o maka se ewiase ayetie no so me kai se maram sofu bi na sema o kai o se obi ehu kirem oda amram na box ni na opio na ko box na box na guroguru na so ana wasa ipra ana no guburu ho ana oyi no oyi ni se pe o man is also so po da oboron ade say so say wabo no ode boni na ede etua ne ka so edi na osofo no so emo na obo anipa a chire omo adane aba no so atsewe tia no o mane nya no mama no wes na wo ifi se onyame intua nkofo ne ka na punishment na so twi bi nyere you know asotwe a wo se enko friends sa ni pay a waboa wo mu ama na si ewie na fe bi mo nkai to se asante nkai o da sani ni nkai so tase no onyame na ayreto wo obetuaka ono ni de nipa bi yeye so remember the one country Galatians chapter 6 verse 9 we are say mo mre awo papayem se na se mo mpa ba we betwa aso aba awo bi brem enti ye wo bre fata mo mo yenye nipa nyina yi so enganga gidie no fiefo awurade asemi o se na mra wo papayem enti se osofu wa ye obi papa na koduru ba bi nipa na soreti o no nchese ja papa yi ana kan se mi fa do me no what you say na do me no you continue do good o de kosoa na ye papa na apostle na o koso ye papa no a onyangopo mum na were to wo no o na betuma tua osoka se enipa na se ni die mercy we do understand here chia aka one city 20 pesos in po we fan che obi da ka onye obi apapa obi ase da if say odasani nye odasani no endi odi e ba mo say kosi ye papa na kosi ye papa be kaso aba be kaso aba awo ni blame so odi wo me fata o so ye ni kan na ye edi very good say very good than to do evil. Apostle mami chipping who say ya nipa na ho chire mu ho na ho yeye mu wo bo anye se ba ko mienu che se wo mo doso na se nipa ya dia wo brasi aba wanim che se utie ne kase mu a wo se emra na wo hwe wo mu wo ba ji fisa awo brasi discipline che se wo da fam wo se da bi wo no fisa wo tete
na enko wie chi amu be graduate ya obi a no adopt him wo hwe ma na obi a as a spiritual father na ni na mo be wari a just say until she who say yeah to the extent say onu ne say why father to them no ne say ontimi nkawo omu bia na mo ne na tanfo aka bomu na just say one more training so ni ministry sign who say attitude be say timi trigger yauma obetumi aka no kan unse ya na mercy gona ayeta ka iwasem bia yusu say nyamsom edin unse yes nyamsom bia edin ebi ani so hwe fidie eyi abo a musunku eja no so a musunku so chase onipa ekom de no a efinsane ositie eyen action o peduane de komode oto ode brebre ano brebre wo no no de apeduane de de ni a na suban asesa samo da sanitie so dem mo nyambo de wakanche e prince Proverbs 20:22 wasema wakani Proverbs 20:22 Ewurade se enkase mesha bonia ne twen ewurade na obebuawo so bi obonia enkase ode oso be bi atuaka okay na ewurade na obebuawo ewiase bi nse ya pa okay enkase so ya pa na se bi nse ya obi a wo aboa na ma no aduane di one no home school when we I need be university about degrees ya masters ayi no when we ask them on ka obi o afo on le ko onu watamfo ebe bom ye tun susa ye wo ade bi enipa sima bi a wono ho se ono no amani a obewure mu obekomu no eno de ohuru so ohuru amani no obewure amani be wiye no na o meyi na firi mu ono nya no na hoto no wo so wo kwa hojema ono oyere omuawo otu bo bi ko din pepese ni manipa no wanto no ebe we ya se ni se nipa na wo bo na wo so ba ire o oko awon chirem one o so kawo na ko no si eye wa boye o wa o de biara da wo ko ene mo ga cho se oni na den ne man e basa na me ga se ni pesu chese yesu keke ni pesu so ebi onyango mo no ne de ono ka kire agasama nyina ne se kambia no do good and shame the devil and I'm say so we be ni pachira papa ya de papa ye no we be da you know pastor se meti o kasem me person me who the difference between they say onipa da sene no se ohia bibi everyone na wa ho kire mu a ne life ni e different since say ne wato na ana so be sika na ne mana bibi asesa yes let's young the theory say onipa eni nkai number 1 ana onipa no wo ahonkyerem ana say o problem nesa wo ona betuma solve sa problem na manwa obaba wa pa chaw akotokoto ada form yame na dum na problem no solve a utumi ya man say pe o kure gina do straight yawo so enu ye e ma ne basa ne say se sika ka ebe di pan semu a na dire timi dane wo de he obi a ehia no pa na de obedi ko edin na osika ni bi aboa no so kama no wa wo chire no no awose ne awosika sa obrenu wasi eye bibia kama onu so many sika no osisi ye fe kama na enya no nja ti se economy onipa na bia wo ye fasting wo ye fasting no na uso wo ne fast economy ba e de economy de wo no wo se edmi ba utim eni wa diri mi se breakia aduane wo medi
aduane mo se no aduane different ones na ba wu so but we break you no di aduane ba ko pɛ no a udi ba ko wie na amoya ye kom ni a ane o me wa me awie no afi asamasan so eni sane eni pansitiye eni ba wo se o hie bibia e kom ni no ana se o problem o hie mu a na onye sika obi a o hie mu onye sika pa asmesime na beyewu onye sika pa beto ka meyewu eni ma o se sin o tirim se da tun ya me o dum na onye sika be bi wo se pe eni pa o kan se beyewu na o fe sika na ye den enye se wade o mamu a o ti fe sika ni nyania o susu ye ni da pastor sika family we dey twemi akobe na te say sika no then there was sika no then what is so special about sika etumi manipa erefi nechi enyama tumi sisa nipa dwentumi sisa ma enyo kwa to say we dey flat echemu kampo no otumi dani nechi chen then there was sika on pote because in several way no news several ayenya eni chese mu chire mu no say ade a ekoso pa na yepese ye mu say sika korapo no then sika one a man ni pebitimi ye this lawyer na say ungrateful. Okay, Mercy. When you say the sika ori. Ebi ni fi sika e bonsam. Ebi ni fi sika e moja. Ebi ni fi sika ya aboa. You didn't do also. Odi bebre. Sika. Yes, I timi. We ko heaven and kwaje fi ho. Sika na number 2. Sika na tosu mi. Yes, because as I said, Ecclesiastes chapter 10, verse 19, we are say, "Seri enti yesi aduane at insama atiasefo ni je. The sika na e be ya ade nyina. Yes, we etumi. Sika na ye bibia. Everything is done by money. Without money, you can never do anything. You can't do anything. The sika no okoye no want to say sin spirit bi. So, I have a spirit bi. Eti eba mu a onsa kan. Ya want to miss me yankopon da. Sir. Bebrebe ya sika. Nchezo omo fi se bia. Wu sika. Na se wo ya adoya. So, wo ya adoya nko a. Na chese wo wi. Enze so bro wan se kra mo bia bi. Eti wo ya adoya wo ye papa wo ye se ni sika tutu ani na de chanko fo no ni ade no. Obi ni say yes sika no esa no a. Na je se wa ye papa ntino. Eno anu no. Enye no anu no. Okay. So, yankopon o kan se bi o se owura bi Matthew no. Ma pese kinka wo na utie. Tie ni o. Matthew chapter 16 verse 19 down 19 to 26 no. Osikani bi ko Yesu Kristo nkyai. Na obakani obusa Yesu asembi ma wo ka kire. Na me na pese kinka ma ahwefo no etiefu na etie bi. Matthew 16 19 down. Matthew 19 16 down. Nake obi ba ho ebe say no say chefo ade papa na menye na menyada nkwa na wo say no say ade nti na wo bisa me papa ho asem oba ko na oye na say wo pesa wo kon kwa mu a di mransam no so o say no say dia wo he ana was Yesu say dia si emiawu insa ware emokro no ini adansi kunu di wonja no nani do yonko sa wo abrantia no aka kire ni say na di we mu nyina aso edi na aka me biu Yesu say sawo pesa wo ye pa tio sawo pesa wo ye pa ko na koton dia uwo na fa ma hiafo na ubenya agapade esoro na bra be di machi abrantia no ete asemo odi awere ho koi if you say na wo ahuyade obire ana Yesu ka kire na suafo no say eno kura mesemo say eye din ema odefo so obekọ osoro aheniem na ebi enso mesemo say eme ma yoma so obefa panie tokuru
ɛsen sɛ ɔdefoɔ bɛkɔ nyankopɔn ahenni na asuafoɔ nteɛ no ɛyɛ wɔn ahodwiri pii na wɔkan sɛ ɛdeɛ ɛne na hwan ɛna obetumi agye no nkwa na Yesu hwɛ wɔn se wɔn sɛ obiara onipa fam deɛ wɔn ntumi yɛ hɔ na nyankopɔn fam deɛ adeɛ nyinaa ebetumi ayɛ hɔ so ɛdi ɔno bi sɛ Yesu so osika deɛ deɛ na aka bi ɔno Yesu obi sɛ deɛ na wɔnyɛ no wɔnya da nkwa because ɔno ɔtumi yɛ osika ɔyɛ no na pii ma nkorɔfoɔ so na ɔda sɛ di mmara nsɛm so wɔn so ɔdi ma bi so mɛ bi fi nkɔla abirem koraa ɛna obi sɛ asɛ na deɛ na aka bi ɛna ɔwurade ka kyerɛ sɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ pɛ a wobɛ sɛ ɔyɛ 100% a kɔne kɔtɔn deɛ wowɔ nyinaa na kyɛ no ahiafoɔ na wobɛnya agyapadeɛ ɛwɔ soro ahemman na berɛ a bɛdi m'akyi ɛma Christ Messiah ka saa nsɛm no kyerɛ no no ɛwɔ a na ɔde awerɛhɔ daa n'akyi ɛna ɔkɔɔeɛ sɛ sɛ ɔmɔtɔn ne nneɛma ma ahiafoɔ wɔnte aseɛ wo no ase ɛna ɔmisa mu ye wɔankyerɛ ne mu sɛ akɔm ne nkyerɛ mu kyɛ sɛ ahonadeɛ no ɔwɔ no ɛdɔɔso osi den ton ni nyinaa adini dɔɔso ahiafoɔ bebree nso wɔ Israel asase so ɛna wɔsesa nneɛma no abɔ wɔn so ɛdi tɔn ne kyɛ fama ahiafoɔ ɔnkasa ɔnkɔda abɔnten o kɔtɔ deɛ ɔwɔ nyinaa this that don't mean that go and sell all your possession so na kɔde da abɔnten na wo deɛ wuni awerɛwɔ baabi ɛnɛma no dɔɔso hyɛbi ma nkorɔfoɔ na ahiafoɔ nso ɛnyɛ firi kakra so ɛne wɔntumi because ɛnɛ ɛti sɛ nɛ ɛyɛ din ma osikani bi sɛ asɛm a kra sika yɛ bɛtumi adi so sɛ na hona bi ɔwɔ no ɔbɔtɔn nkyɛm ahia ɛyɛ mmɔ so wɔ man mu ampa so obi dan maako wɔsi wɔ Ghana abɛɛ sɛ 50 70 100 ebi 20 bebree sɛ ɔde baako ɔde ma rent koraa ɛno koraa na ne bɔ ɔden wɔsɛ agye dollars so ɛna sɛ wɔyɛ adɔyɛ nso a wɔyɛ adɔyɛ no onim sɛ sika no wɔnya bi ɔde yɛ adɔyɛ nti ɔyɛ adɔyɛ no saa no a ɔde so wɔwie but ɛnyɛ kɔ ɔbaa no nti fa bi wo a wɔn mo wɔntumi ɛna Yesu ka kyerɛ sɛmfo no sɛ ɛdene ma osikani sɛ ɔbɛkɔ Nyankopɔn ahenni ampa nso wo sɛ sikafo no bebree ɛne bere sika sikafo no pii ɛne bere sika kyɛ ahiafoɔ wɔn sɛ na ɔpɛ bi ka ho sɛ na ɔpɛ bi ka ho pɛ mɔ ɛyɛ ahonyadeɛ sa ahonyadeɛ no ɛne sika yi a ɛkɔ so wɔ wiase akɔyɛ competition ɛwɔ Ghana ha obi a bɛ sɛ ɔnyɛ sika ɛkyɛn ne yɔnko nti bɛ mibisi ha mibisi hɔ no akyerɛ wo sɛ nti ahiafoɔ bi san sɛ sɛde ne hɔ no bɛtumi akɔɔ so ahenam ɔsɛ Nyankopɔn fam deɛ ɛnyɛ dene so sika wonya ɛyɛ but wɔnhuru ne yusu a ɛne na ɔso ahenam bɛbɔ ho so ɔte aseɛ nti na sɛ sɔfoɔ no nyame ayɛ natom no sɛ ɔnyɛ sika no wɔde yɛ adɔyɛ a ɔnye ne na ɔnyɛ wɔn mu bɛdi watabo yɛbɛyi wo ama ɛne anim nipa bɛyi obi bɛka ho asɛm yɛayɛ a waboɔ nipa no ama mahunu obi a sɔfo obi ga Ghana ha wonim aberanteɛ bi a ne ma mu ne papa wu ɔnya obi a hwɛ n'abusuafoɔ nyinaa so apo ɛna ɔkɔfa no bɛtena ne nkyɛn ɛna ɛnyɛ sɛ ɔmpɔ na kɔyɛ kɔfa baabi a wate asɔre no ɛwɔ wɔsɛn regye hɔ baabi ɛna ɔkɔɛ ne mpanimfoɔ sɛ na akɔraa mbɛka no asɛm nyinaa akyerɛ wɔn na mpanimfoɔ no tena aseɛ na wɔn de asɛm nyinaa te sɔfoɔ no sɛ akɔraa sɛ ne life ayɛ risky miserable nti wɔn sɛ bɛyɛ bi a wɔn nkɔyɛ nyame adwuma ɛna wɔn srɛɛ na sɔfoɔ fa ano na ɔde no ɛba nkran tí o bá tẹ ha náà wọ́sùn no wọ́n ní kọ́ba ní ọjọ́ àjọfẹ́ ẹ̀dùnmọ̀ àwọn yẹn no ọ̀bùwá no ẹ̀nà àsọ̀rọ̀ no nípa bẹ́ẹ̀ mú kakra dọ̀ọ̀sùn ha ní àsọ̀rọ̀ members ní sọ́rí tí àná àsọ̀rọ̀ members ní bí tí sọ́rí tí àná ẹ̀ tí ọ̀hún na wọ́n ní wọ́n mú náà yẹ sáà dẹ̀ no
we say we free so for ne nchen ewo so for fufurum asoro fufura omuti ya ho ko agbaye no we free so omo na bi na enye bia ni enye tade nche no so for no hu bobo no fa ho enye di na chi no enkuni ase no wadani na chi akere no ama sese wo kuti asofo oh enye news so enye news etansi enti meka se asofo obi a no betumi aye no yire ho na ye awuran se memme o papa yem ese wan pa ba betwa aso aba wo ni bire enti ebere fata bia no yenye ni panyi na yi sanate na apas to show wo share eya osofo Catholic priest ne se mu nchire mu a wo su se ebi wa adoption as a son na wo mutimi ko gware ya wo man to mo san friend on le social media so eno ko hu ye na ne kwan so ano se ba ne sa o social media obi betete wa fa o se ba na we duwa wa we breso chese anka bibie ni abafe le eja na we sign na ho akọ wa wi awoni this social media so ko hu ye posting ni pictures ni we no na utimu se sa na ye ne mba na wo adopt wo no na ne kwan so ano na ehunya se won na ye wi do wa ye so yankopon apabie se we sofo we Kristo ni we onipa bi a wo sin na mo wi asia we papa enhwe akiri enye da ake se nipa no bi oba be hu waye ana oba be da wase so we enipa no ma no hu wo mu no yema no bia we transi wo nshira wo nyankopon nsem eni nipa ho so wa wo na yi fine wa yini o adopto mu boa wa yini okoware sese akobi se ni papa no ana se ayi so for the bema no ayo papa na oba okoware wa mo ma ne no ade pa koye na ogo yi ya na so se dia wo ye no wa ya ma yankopon eni ya nyine kiri so tiasi Proverbs 19:17 wasi di ohuru mo bro ni mo no e de fe no wurade de odi ama no be se na nemu so wo obi mo bo ade a wo ye ma nipa no mo bo no wa ye papa ama no wasi wa ya ma wurade na nkopon se esika wo se ye nipa no adopto ana se ehie ni bi ana mo bo wo bi ene wa bo ano na gbogbo na ye sa de ma no so that say ni agbogbo na be tua so ka ama wo edi wo ye papa enyire ekire se wo hwe se nipa no so obe ye papa ni bi actually the ene tawo chen say nipa bebre ho no wa ye papa ye good no ono de boni ne be tua ka ono de boni ne be shawa na emu o nyankopon so say ye nyesa na so nipa no wa anye de nyankopon pe so that say edi papa ye wo eye di na say we twin na kosi your papa nyankopon shirawo so na say papa be ye bia no won so ode eye dawbo so that say na obo dawbo Matthew 6:1-4 assembly awaka no papa say le tie Matthew 6:1-4 was mo hweye na mo anya mo trene enipa nim se obehu anyasa muni akatua moja owoso no enchen enti wo ya adoya enchen tetrodent niwani sede na atomfo no eye wo mu fi adem nipa na sede na atomfo eno ye no wo hia adem ene abrono so sede obenya nipa ni enimonyam eno kra me se mo se wanya wona katua dada na wo de wo ya adoya emma benkum ehunu de ni fenye na wa doye no aka kokuom na waja ohunu kokuom no ono na obetua wo ka okay eni o me yakura no uya just say do not give publicity okay emma nipa ko ehunu so wa ya so si adoye emma nipa ehunu so wa yiwe papa mo na me bu akora wo
mina me yi ni free na man hu mina me yi nipa no free owuom kani pe wan nyamia wan hyiamia enka owuo kwa no wiye enke kan kyerɛ nkrɔfoɔ sɛ ne Ghana aba bi kɔyɛ children's home ɔmo kɔyɛ ɔmo ne yɛ abati ni so ne yi kyerɛ oh papa we dey oya ade o na we dey o good pa wa yo ma be enye ade e be sorry enye so wo ni akatua njemu enye tie for masomo a ye mwe ne ya ye be me the last question but papa yi di jaw akasa se obi biara o spending the kobo e wo no ho we betray waka na tanfo masisi a wo kotwa ekutia ni ministry no wo bebre saa no me no ebeye adwuma yemfa ne se enkrofo no so ampa o ma betray no wo mutietia ni nenti ebeye adwuma na what if say ono nso no hu ne se wo mukutia no eno nso ebeye adwuma say onipa wo kutia no so one osofo bi ofiri nyankopon no so say ogniwa ebetimi abawo so na nyankopon asema waka Matthew 5:43 down papa Jesus yenhyira yatamfo na yendome yemo mpaye ma wo mo tan wo mo haye so mo nyamkyerɛ eti say osofo de wo de jafo mo mlade I know some na ya na bi mu ka se nyam so wode o betuma ye wade ya etu tumi de abufuo kura ye dai entumi no nti se asema ode adi mu aso aso ba edi so obu anu de abufuo no tumi se ni pakro edi sa enumi no etumi ye duro wo mi pa so so na me chano edi se ekoba se obi yo ade ne se nya wo de dia so we ni na to de se Bible asem na Awurade aka kire no wo se ni na ama ne kautiri na wo se wo hwe ni ye so wo ko diri obi sisi ana e be weki na pastor me di si ano no na me see my last question but wo sem na twetwe question dia ba se wo di ebufu adome na Bible so kasetia osofu peni na ubuofu ntino wo dome eye mo ma offend wo no sofu on nso so be ba nso ana so adome obi no se wa dome obi no so dey control one thing nyame asema anya adwuma control na koma na wo nso adome no ono nso obenya eso so bi ana maybe the attorney say say two things we here ka testing way two things nyame ni pediaro o kan hyira sem ma wo a ebeba wo so okay asem eso eba wo so a eno so be yedwuma okay so o nyame cheno ndi two alternatives ndi na o se o tambia no o se hyira ema nipa na nipa ena bufo nso ho ena nipa na ya bia ma na so ena o de eno me ba no se de Elijah nom titibrem emu timi kesi nipa but all kesi we am there so bi amba won so so emba won so enti so bi le bi sa no a na say wo do ano o kesi no a so timi ma wo so for so okay because we are man of God ebi a we bi wo no say wo kasa and you can never buy no ebi a nyame hom okay ena e kasa ba wo at that time we say maybe Peter say Peter na Christ oko Jerusalem ka to mo say wo Jerusalem na mo e fo be chino ni abona say ye kono ni abona say ni be kono na na sa so be sore ena Peter de ko nche no na gi ko mo ka tell say Peter Awurade asema wo kan de ntimi ma so da empire ena Christ ka tell say fi su ko Satan I don't know you say Satan ma Peter because where did they feel them by him? One shey ya. Free na me na say maybe a jaro be so me yo no. O be say e dey. E si amopan. Eti o kan sa no say feel so Satan.
As a Peter, yes, a time. Okay. As someone else free depending by any say time. Okay. What you say? And you never be not can someone. Let's say, yeah, how better you bring the panel is upon some or Casafa Umu. And you know, you do not before we, and and if one message you know, be or not can some children you say, pay the Juma. Why she alone? One here, I will and tell me who was the last of my date. It is the one that I can't home pie. So we have a small kind of fat channel. And you are not living child. And the short nipa dear, Suba and the Senate city and won't change cry, won't mean changing cushy. Was or the sanity and probably I am. So I feel little pea. Short kennel. The other now do something. In short kennel. Tough funnel. The one to talk on the patch and say, oh, Papa, dear. A piece of war, when you like Papa. What is a one software when you have to know everybody? You must do good and shame the devil. But someone doesn't even know Papa. We have Papa, anything else I'll call wine or call wine could see almost once out for the ATL. So, Yamichem, it will be we are Papa, will be we are the and the cell, the modern Koswa, nay Papa. So, now cause your Papa, Yakupo be sit out. Will be sorry tiawa enye hwe da onyanko panse na bawura bi hia de din na de oya obone no wo ye papa oya obone no onyame na be take control of that person panic de bi obi onyanko pon de be ma etimi de mo se Ghana fo se de sese no ewi afisi kuro no e se obi ahwe yi na ye to ebo ase no eni enuan nyina tena se odom ya pa how the number etimi number ni etimi me mamo si e na me slow say ebi awo nsem bi ni me dwe ho se o hiampa bo yare paduma bibia ni a frame 0 e wo sala yi so 0544 262614 0544 262614 020 70 20011 020 70200011 Medamasi, Mamosi, Misham. Miss say a discussion your course when you chef and wish you and do not feel so or I drink chile, but one day I drink chile and to your comment section or if I have a subscribe to too much GH if you can send your bed to my daily tomorrow. I wouldn't move on and now say to me I could go to my children. Never more than so like and share a promote a channel way. And then they so a messy cow back up and I'm thinking time but to a map so aha and I'm thinking that's it. Your best is she a